share yen ewo Facebook and FNC YouTube champion teller diamond ne kasebwe ehun mfoni any videos ahodo nyina nam so am ubenya bi ahwen ye hye kasebo na se e de afiri o man Ghana epie mantem na Eastern Regional Police Command wonom esaka enipa pode edu 10 a wonom susu se wonom ye langas fo a wondo mo ho akwahye ahobambo kuo mu se wom de mo ye ahobambo fo a wonom epopan edema esi ahenefo ewo apie mantemu omo ye kokwa mu nkomudie so mabisi ohene foforo ewo atomnope eno no wo akuapem south mensenim ewo anane kwese de atwa na ye kotonima boso me de toso miensa ewo mfempem mienu ene de nsia anasem esi yem na post fon kuma hwe na mu kire mu se omamode kapo mu ene Eastern Regional Security Operation NFI Police Service Military Service NFI so every district patrol na makabo mu eye adwumaden ekọbọ apro so mo boa memra sudie eye adwuma se betumi aboa na hoye ho sensema ekoso apie mantem fa hinse ho no bebia betumi atodin na ne monto amutu ye no omukopie sa ni pom su se omo ya kromfotechu amoa nipa bonfo pa na mo ye langas fo munya bone ombedi omo saka eye 5 pump action gun etuei nyetu an border form kram emu makomakunum ne kitikita wonom ene wachi nsu tububa kwasi bono beka ne se live cartridges mako edonu miensa 23 ne ka wonom ho mo di bone ene wachi nsu mobile phones yi na makunsia eka hom ena mo wantade mo de bo mo ho ban ene so body armor ene so ka mo ho abo mu tuo kure nka won ene so ka ho bi ene wachi ena posifo esa hu se ahyan mienu ekita wonom ba kumpo de nya de a wonom register eno ye Ford pickup truck ena fi Toyota Corolla no so registration number no eye GE 2560-19 ena posifo kirem se wonom susu so wura bia ne din de Douglas Amuako Douglas Amuako Dankwa omoche no dem se sa na motuo nyina ya de ono so ka ho bi achesa domno be krodue na mo hye achesa langas ne nsem hu na ekwaso apiement o mo ka ho a wonom edi sansem hunin na no na regional operations NFI counter terrorism unit NFI formed police unit akabo mu ena mufri eya kosombo otumase kropo osiem eya kukurantumi ekopme kuropon na amramfo edi nsem hunu ho no mo sam na mrandrada regional police headquarters ewo kofodua Deputy Eastern Regional Police Commander ACP Richard Apia ene sentwerefo kasa na okirem say emlante we hye ntade a no no omusu say ye Ghana Immigration Service for ntade a chese ne kranya papa camouflage biam na mo hye de hunu na manfo kwekretuo di tinsem hunu sam na okirem a nipa bi o mache wo ma de mra ebedu o mo pa se be ye beboa na mra so die eye adwuma ewa pie mantem na ye nyantia no so say omako han tax omo tuo akodie abakrom ho na omode ha krom ho fo nti enra nyumre na police any military ye move ko ho ye ko ho so ampa na taxi ho na ye ji akode ewo musemetio pump action makomako 5 ekura live cartridges 23 ekura mo omode ebedi semoni nti yes no police dey action yo ma ye de omo eba custody na anope so despite say restraining court restraining order ho no Douglas Amuako ene den kofo omo ye say omo gumra no so nti omo de ko share dem kese omo ye say omo si hene no hene na omo de pie na police ekọ omo so na police dey ekọchi omo nti wo hwe omo gina he a group including Douglas Amuako ene gang odi omo ba room ho say omo be dey semone no omo na mra ka omo na police ye pese ya assure Adam Robofo say obi anka na command ni yem police ye be bo mo ho ban de bia na ya ensure say obi a oti ho area ho bia we wodwuma mensuro bibia na ma obi enhwenhwan esan say police for tem bia ye be ba ye be bo mo ho ban nti omo ya chi omo yi ye de omo e be famra kwanso na obi a wafum bia no emra ene ni bedi na e wo say mo hu say omo mo gya ye chi bi hu say uniform bi hu say soldier force one uniform about ye share you say uniform no mo share no I say immigration for uniform and no mo share ye tutu o ma no na o mo pache say one Mustafa bi na e de ma o mo ni ni ade bat and also ye di akire ni ahwehwem na obi a no hu bi ano ye be chi no sa group we o mo ye
trofo a omo area ha from Ebiri to Nsawam Eponim and from Ebiri to Adomabre to Oyibi. Any important ho de emrante waje omo ho sachrame na pa. Any boni ahodo ekwaso apiem antem de wona mo hya ase mu dinsem hunu wiewia manfo a brenipa dan langas dije amanfo nsase fro mu nsema. Na uba Facebook no so a DLFM 106.9 NFNC YouTube me wa fase champion Taylor e de video na to so na sikanya sem kuma hwe tuo pa egu ho nom ne boba e ka ho no na je se mo san so jantade abodi tuo kura enko me wa fase fuin me share video na e was so no me ko na me just immigration for anya immigration because omo new uniform na ebi no mapam kobrane apam Mustafa apam ahye wo nom ama omutuo ene akwade omfa mo ho ban enkwaji si camera na omunni sem hunu say ya Enti Deputy Eastern Regional Police Commander ACP Richard Apia ena wote ne nkan enti yadanyame asese ne monsa aka wo no momode anyere mo ho na mo ye adwumaden nyame nkyira mo pi na mo nkwaso mo ye ho ban nyame nka mo ho pa ma ya de Yentoa kasebo ne so na Adjoa Agyei Sikapa mabosom ne de toso nan e won fimpimienu ne aduonu sian mu ana Eastern Regional Command at the Ghana National Fire Service ebo eye odumjafo a omaye ejuma no na emomamato anananom ewon siedo ewon International Firefighters there no call so wo regional headquarters ewo afiduase any new Dwabe North Municipal nim na eye Ghana National Fire Service for International Firefighters there no team aneda so eye an attack on firefighters and equipment is an attack on public safety and assault and protect the firefighter nti no any team aneda dwumedie no eso na bra dwumedie no ekoso na Eastern Regional Ghana National Fire Service Commander eye ACFO2 Emmanuel Fowi Asamoah ekasaye anochemu se eye ade awawo active fire and rescue management nimbeye mfirihia beye duasensie nie achese oye ejuma ye papa na wo hwe oman Ghana munititiriu ene epoema ntema eye ade a eja hyehye ekoso ye pa na wo hwe ne ekoso ewo achem kwaben ewo Tiwa West eye district nima na eha adwen sanse japade esanso ese yabusua enti na woso mutimi hwe sa honbanba ho sembetimi akosoye na ya akemoda municipal fire service commander eye DO1 Hills kwesi eye Colomban ejina eye ACFO2 Emmanuel Fowi Asamoah nemu ekasaye echiremu se eye speech no de mano woso mutimi hwe se ahonbanba ho sembetimi akoso no omo to hye eye edumjafo ne so no betimi ejai gather in solemn reflection and deep gratitude to mark International Firefighters Day, a day that reminds us not only of courage but of sacrifice, not only of service but of humility. As I stand before you, I do so with humility as a servant of 36 years in active fire and rescue management, and now as the regional commander for the Eastern region. This moment is both my first official observation in this role and a deeply reflective milestone. Over these years, I have witnessed fire not just as an element, but as a force that tests our preparedness, our unity, and our compassion. Today, we bow our heads to honor our fallen colleagues, brave men and women who answered the call and never returned. We remember those who sustained injuries in line of duty. Those scars are silent testimonies of courage. Across Ghana, and even within our own Eastern region, we have seen a devastating impact of fire outbreaks from residential fires like the incident at Achem Kwaben, which destroyed property and displaced families. Each incident reminds us that behind every fire statistics is a human story, a family, a livelihood, and a future interrupted. To our fallen heroes, your sacrifice will never be forgotten. To the injured, your resilience continue to inspire us. To the serving officers, your dedication remains the backbone of our nation's safety.
Enwechi ana DO1 Hughes Kwesi Colomban ekasa ana ochemu se enye nwisie keke no dumjafo no FM na emom eyade atememfo ni bi nso ha mu yie papa esansa woto hye dumja ni bi so a eyoman na ho bible ana wato ahye so esansa omo nso ebo omo ho bodin so betimi adumja no sane ebeye betimi abo atememfo na emom omo nso no ayoma adwen se nya atemdidi ana kyeso omo to ahye omo so ayene omo pen na wo hwe niema a ekoso ne ohawo mu famuni na ya de odumjafo ne nso ede akukudro eye adwuma o hwe professionalism no ekoso ewo mu ntema no so na obo mabaso ye papa esanse o mo so ehwe se eye mpuntu obetimi akoso ewo man Ghana mu. Recent times, the fire service in Ghana has faced not only flames but also challenges from the very DLFM. There have been troubling reports of attacks on firefighters during emergency response, acts which endanger not only personnel but the entire public safety system. Let me be clear, an attack on the firefighter is an attack on public safety itself. Yet, despite these challenges, our personnel continue to show professionalism, courage, and unwavering commitment. We have also seen progress, improvement in fire incident management and response outcome across the country, even with limited resources. Eni ya uti ye eya Kemoda Municipal Fire Service Commander eye DO1 Hughes Kwesi Colomban na manibo yensem troni eye kontinhini Kofi Obo anedi frepo emantemu ebesomye. Yan toa kase ebo so na yefie ni nkire o man Ghana ma hye bedwa fie. Na ma hye bedwam acha mehene mekire Speaker of Parliament Right Honorable Aban Sumana Kingsford Papen ede adesere ede ato Omai Ghana ase ahwe humasua so mekire Ministry of Education anafi Ghana Education Service yetwaniti aka ne se GS omomade anyi no mona so na wono momoa na Omai Ghana yani yankase yakasa no yemfa nsua de wo school mu yentwere ho so hwene moa na mpenite sabe wure fi ukrom hina ben a woyira wodwebo ase bajabadwam acha me hini kirim se so Omai Ghana bekọ nanim yamamre ene yenhyehyɛ yakodo betumi agedin wa mansan dwa so de am agese ya ne yankase ya de kasa de dwuma na nipa tuntum bibini ukrom kasa wo kan na afede ntie ne brofo kasa no men age hini ya mofre kwatwere nso hwe twato a ene ye BCE ene ye wasi die kyese bibia mu no kyese okwatwere kwasi broni kasa na se udi nkugu a ese school untumi ntoa so wabon tikotena fie utumi twere twi na otwa ne ye kura ye se untumi fa nko babia na jasa abrofo no nkwasom ye da so awom tie ba ne sai mo man ode sam de tudwa ewo mra na ogina mu ekasa ye etema ma sebadwuma chame ne papa Right Honorable Aban Kingsford Sumana Papen na kasa ye na otwere ye no na First Deputy Speaker of Parliament yam papa Bernard Ehiafo ene ogina ne mu kasa ye ndrada ana wo kire mi say aha adwen papa na ho man Ghana mu am ya kasa ne dɔɔso anya hwimpo no emu pɔde bɛyɛ du baako de dodo na ata aka pa o mo kyerɛkyerɛ wo school mu ni ade am na wo hwɛ akan kasa yi a ebi de sɛ kuapem twi asante twi ana afi fante kasa yi ene omo ka pa schools mu mo kyerɛ Dagari ana kyerɛ Dagbani ewe afi nso ɛyɛ Dangbe ga Nzema Gonja ene Kasim saa kasa ahodoyi omusua wo schools mu nanso yekwatwera nso hwe a ekire din wona abo ho mode sesempo na wutwa na se broni kasa ye English ni wantwa school nu wapon o so kire mi se obes na hwefo ne abatan aya mo ne moma no enka mu krom kasa ene brofo saa furu mi wuru yu ede adea mo ne moman enka mu krom kasa mfanti nyu ben kan fanti kakrata abada eti ka jen na eto mmora ka jen da mmore kakra obagba na nyina na brofo sa o kire ba ne se ha adwen o se mpemprempo o manka se mese badwafo ne mprenfo pi o mayi mu a ye kasa o manka se ntwere mu krom kasa mpo na mo ntwere mo ho abekwase mo bedi nkuguo poto ne senti obesere mprenfo mo ane ye krom kasa ye me ye ni nkwa ho if BC WASI or university examinations were conducted exclusively in our local languages, how many of us will have scored pass marks? Currently, 11 Ghanaian languages are taught in our schools, including the Akan dialects, DLFM Ekwapim Tree, 106.9, Asante Tree, and Fanti.
as well as Dagari, Evre, Dangbe, Gan, Nzima, Gonja, Kasim. This is commendable but inadequate. More must be done to ensure that these languages do not just thrive and escape extinction. Our local languages must become integral parts of our daily lives, interwoven into our education, work, and socialization. I call on all Ghanaians to focus on teaching their children the local languages at home. I further implore the Ministry of Education, the Ghana Education Service, to intensify their efforts in teaching local languages in our schools. The Standing Orders of Parliament, Order 63, captures the use of local languages as an option in our deliberations. We are working assiduously to make this a reality. Any awoti ye mashebedwam achame hene ebedi achiri. First Deputy Speaker of Parliament. Oniminyam for Bernard ehia for enawote nini. Yentwa kasiabone so na eye youth ne beye aduonu omo Madina sese na yade o graduate e de free Madina Job Center Vocational Apprenticeship Program nim eno nam so emamrahye bedwani e de Madina ye Dr. Francis Xavier Susu amomo eye 5,000 Ghana cedis so ene niema ebetimi aboa omse ne ebeyom betimi ahye omadwuma na se na emubi ekosua eye aduane toto ti se baking or more to meat pie and cakes ni ade no and also so no more 5,000 Ghana cedis obia edge 5,000 sanso no di oven e de ka omo ho omo so omo wo indomie joint ne so no omo muska esanso e kire omo kwan omo befa so omo dwumadie no ebetimi akoso na we ana Dr. Francis Xavier Susu ene nsemtwefo etwetwe nkomo no chema mebunu bebre na enya ade omo wo edwumaye e wo man Ghana mu anu nsi no ana wafa to ne ho so obebo asa ne ebe ya mebunu ne nso nensa ebetimi akoma no enu nti ana ye Madina Job Center Vocational Apprenticeship Program no modi aba eba ye krampo ache e won fimpimienu ene eye dunkunu nim ana fiti samre nini na eguso ekoso se ne ebe ya mebunu ne nso so no ebetimi anya adwuma ye sanse unemployment ekoso e won manga na munti bebre na no endubone nom anomonom krono bo ana chesomo bo e won manga na munti wenso ebemo eye mebunu na kwenya so mbetimi esua bibi no mo de omo sanso no aye adwuma DLFM 106.9 That's what more musia in the baking or say a cake in your man and then on graduation. So the shame will hide there now graduation and say graduate of say after some maybe a best 6 months, maybe a 3 months, maybe a 1 year, and then a year graduate of say year poem and a year more when it's a cardi a bit more now most of the start of businesses. So they buy a man and it's a yes, I graduation game. Yama, buy our Monsieur Sadi now what's me as that say DLFM 106.9 ene ya utie eyamrahye bedwani e de Madina ye Dr. Francis Xavier Susu na manibo ye nsem troni Elvis Kuma Samson ana de besomie waya ade pa wada akani honhomati ye we ye mahye bedwani wanya dibre na wo som na umpesu aso wo boa e ma nwuma akoso aya de pa se wahu sika na ode ka ho na mu odu pa 5,000 Ghana cedis say Jennifer startup capital na fa ye adwuma wasansa kwa identity in fact waya ade nyamehia ne pi na dodo na nsua ne yemwa mebu ne nya adwuma nya beboa yemfia no nka ne keke se nansi obeka say wo do tu abanso ya mfantie ya innomi ne ade beboa so ya ono ya na nti won se wahya ase ya wo ye nti beboa eti esere mo momwa mebu no wate nya bebre na yakwadwufu mwa ni ho nti eye Madina Job Center nyamehia mo pa ka kire Samson se mechia no wate Elvis Kuma Samson chia ne pa yanto akase won so na yemwanwura mu osoafo no man ohwe akwan ene yakwan tempon sensem so mechire Minister for Roads and Highways
oniminyamfo Kwame Gavins Abuja ade kokogbo anu wade ne pam ene bosumi mienu pe ade ama eye Melipoma Enterprise Limited wo me ye contractor ne yakwa no mu yie pam o kirema saa bosumi mienu no ohwe ani mu sei kwantempo mo de ahye ne nsa emfie pini kwa bandada no abreso efri wenchi ekopem sola kwantempo no omo no homoden so betumi anya hwimpo no hamgyitemadu no de 20% ontumi nye ente saa de a bama na soma ye hye pata sabi ekura waton so him odokokogbai edema contractor e wo mra wodon konsra hwe ekwohwe kwantempo no so dwumadi ekoso ne contractor ne bonde mo no kirem se eyopeni ede adea chese bosumi pi ni mfie bebrentem ni na yade kwantempo hye wonsa chese wuntwatew Ghana mampeni John Dramani Mahama kase big push agenda yi onfa nkoma abrofo no opesa dodo na beye Ghana fo mankasa modea na munya sika munya be tena omem ne aboa na Ghana fo nso yatumi afiri afam kakra ede adwuma de ahya wonsa na chese lakadaseka kokwasasa ede adea na onimnyamfo Kwame Gavins Abuja kase mo kirema sa contractor kro ye Melipoma Enterprise Limited omode kwantempo bi ma no Western North mantamnim wankotwa tew chese enchiri ne mpotem kwantempo asese nyina de mapapa ya wanye waje sika no so bomu setu o na chese waje gi akwan na boso sam o kirema ya nkwa ne sa biu sa kwantempo ado waje de abon se obeye no no homode se obeye sa wanya o mba kire ne pa ma na hu se yes o ma no mra ya adwuma oniminyamfo Kwame Gavins kirem se obesere na da kwantempo impo enshada anya hu bia be 100 kilometers stretch we nya de hu bia abeya so no so ache enti o kirem a enna madwuma waje wonye ntene okwame ahodo a kwantempo na asese yam contract unhwe TikTok ana aya unko IG Instagram unko ho Facebook no unko so bi kokohwe Ghana mampeni ana afi nso osofo na hwe oman ya kwantempo na akwanso yi atam die saa na ban pa na watwi wani na unhwe nya kwa nyina project de bia mo hyabo amu ni so saa na ye dimpenifu atem nanso na nsan ye wo contractor na ye de ama waje hu sika adwuma wonye oniminyamfo Kwame Gavins Abuja ekirema yemfantire nim sede wotwentwentwen na sele adwuma no wanya obeje ne contract na firi nsem opa on court 20% or we terminate. You are not the first person we are telling. We went to Western North. You didn't even turn up on the site. You did not even turn up on the site when you took mobilization on that one as well. The equipment, in fact, you didn't even have a site cam. When we were going, the truck, you tried to do something like this. The truck carrying your grader even got spoiled on the way. They didn't even get to the site. Go to and see the people with the condition in which the people are in that section. And how do you call it? Kwadwo. Why? It's not right. We are not unhappy for nothing's sake. We should be celebrating if the big push has been built around the Ghanaian contractor. Deliberately. You have capacity. You are not a company registered yesterday or have got 1 staff or 4 staff or anything. You are a big company. But your bigness is not showing in the actual delivery of your projects. And we need to say this in the afternoon for everybody to hear. You must change the way you operate your things. At the moment, it's not helpful to you. It's not helpful to the country. Why should the president suffer abuse on this corridor because he's giving you work and you are not doing the work? Do you read social media? Do you see TikTok? Do you see the kind of thing they say about that? What wrong have we done? Because we gave you a job, you don't want to do the work. So we suffer abuse for that. This job, do you know how many people are looking for this job? 5,000 people are applying to do big push. You've got one of the biggest sections, almost 100 kilometers. Now, more than 100 kilometers. You are sitting on the job. Well, we have said what we have to say. You have 2 months to do 20%, or we are not even coming to talk to you. We'll terminate and you can go to court. We know, Owa bosum mienu se kwantempo na wuye no. Ohamu chemadu no, obetumi aye. Ente saa de a contract no betwam tontentan. Opa. Fa kwa asem de bie firi se. Wunti omotwetwe oman mu mpanimfo. Sika no wagye aboani ase na adwuma no. Wonye. Contractors amugye akwan boso. Munhwem ho yim. Eni a wote ye oniminyamfo no hwe oman Ghana yakwan ya kwantempo nsem so. Oniminyamfo Kwame Gavins Abuja na wote nini. Yantoa Kasiabane so na Ayawaso Municipal Chief Executive Dr. Michael Mensah akasa HM say ohwe afiwe BC nso hwe na bibia ekoso yesan sendra da mo hyase no enya ade a bibibo ne biatimi asi na bra okọ ye monitoring tour wo centers ahodo no ana ochem so hwa hyeso a school fo no na chesa afiwe de bibia bekoso ye ohwa ya de omasua de pa chechefo no abo mo ho modin ye pa na ye key centers ahodo okọ ye Mary Mother of God Council Basic School
Sanso ana University of Ghana Basic School any Bethany Basic School na okonenyo no kwa ana koyo ni Municipal Education Director ye Judith Enin Sanso ana mrashebedwani edema ya Waso West Honorable John Dumelo ene penifo bebra ekeka ho aletimi ekoye monitoring tour no na odi ato awofo anim se bibi biara amofra no ehia so mo de betron so he na awofo no enfema wom se ne be yo mo so no ebetimi atron so he no atro ni ye no de futuo adekoma a school for no echemu so mo nkoma koma ento amoyem esanse omode hihye pa egu akwam se ne be yen so he omotro no bibia betimi akosuye. Well, everything is moving on smoothly. We've gone to quite a number of centers and they are all cooperating and they all know that it is a final exam that they need to comport themselves so that at the end of the day their papers are not cancelled. So far so good, and we believe that everything will go on smoothly up to the end of the exercise. Once you invest in teaching and learning, you'll see DLFM. a positive correlation as far as performance is concerned. So definitely we are hoping that there will be improvement. This year the performance will improve compared to last year. This is just a process. We've all gone through this. So parents should not panic. We are parents as well, so they should just comfort their wards to just provide the right environment for them, especially when they are coming to school. They should make sure that they respect the time. They have to get up early. They have to provide them with food and other things that they need to carry along, masset and other things they need to carry along. Parents should help the time. They have to get up early. They have to provide them with food and other things that they need to carry along, masset and other things they need to carry along. Parents should help support their work so that at the end of the day they will come out with flying colors. Eni ya uti ye Dr. Michael Mensah no ana MC edema ya Waso West. Yanto akasebo no so eni yemfi ani nkire o man Ghana ya sante mantemu na make say adehia mowo enyinasu mafili afam buruta every ne monsa kan newly built ultra modern chief palace ahimfi o masie no efe pa state of the art features na wo ho a enyasem kuma na enyinasu eno no wo kwabere east bensene mo sentiment na japade yi monsa etimi akam na make say wo hwe dan ya mpanifo asie na enyasem kuma wo omo wa standard conference rooms e wo honom omo executive rooms a chesene ye papa bi chesene ma wo mu no akono bruta senenchenam omo sa so waiting rooms and afin so bedrooms wo ma jale kitchen so ka ho anyasem kuma kram na anamopa wo matuei otumufo brempon twafo ba ababiew ena ye wo hene edema hina su onna dwumadie kopa ho ntoma wasi sa ajapade kama de ma de hia mowo empotem honom na dwumadie eba so honom e hene popo de ma de hia mo atwema kwa homa na amponsa kwa otoso enan efe so hene popo de ma de hia mowo amache bare amache bare na jedu kumanini a otoso nan ena fa papa de ma de hia mowo eye kwana na kunadu yadom kumani a otoso ono so otoso enan ene etete nimpompi ko piase adwumadi na nyasem kuma na twafo ba ababio ede adesere ede ato abanyanim sei obese na dampotem honom entomanwono pa se kentene entomanwene omoyi ade bruta enti obese na ba omman homade no manya hwempo no ene ya factory mfiridwuma kitua bi mpo mbepe wombesom na mebu na nya dwuma ye na mpuntu atumi aba ene wagisa hone hu sensem enkonkan omo akwan chese dodo na sa chese adwadifo ntumi nkono mabaw ahokire pa na abai ne kwakura mu kura no agyanna bia hu sensem so akoye kanapa te ombesere abamu awo no na dehya mu wanyinasu omobom ho maden pa omini da umesa shasi ya no so base so di juma pase dia na wose bana pepwa na oti bibi nti ya pims bia ene da ya bia no na omo asanfunya no mo abua nyina kontre omo nyina abeya memwa ema oti bia no Ramufo Christopher Kumafo any kwa sante aye da be konfo miti mo omi na ji omi na be ye npa
ama dwumadie no ayɛ krabebe nti ɛyɛ aseda kɛseɛ ɛna mede ma asate ekuro yi yɛ qualify sɛ yɛnya yɛ assemblyman na yɛnya electoral ɛno ɛne yɛbotaeɛ a ɛsi bɛgu so ɛkyerɛ sɛ santehene bi mpo adeɛ ɔnhyɛ obi ase na biribi nti ɛna ma nneɛma bi ti kaa mu a ɛyɛ sei baasɛsɛ no deɛ yɛgyina bra nti yɛde yɛ ho sɛ yɛbi bia a ɛyɛ bia so ɛyɛ yɛnko a na mmom obi wabɛka yɛn ho a na yɛagye no na menyɛ yɛn ne sɛ yɛkɔka obi bi ɛyɛ sɛ santehene bi mpo deɛ wogyina hɔ a wogyina bra nti yɛhia kompuntuo sanitation area nyɛ public toilet ɛnyɛ yɛhia sɛ aban ɛna education baburu bi wɔ mu a ɔhia sɛ nti nneɛma nkɔ yie aban no bɛbɔ adwuma nso a ɛtintitiri wɔ ha ɛyɛ adinkra kente adwuma baburu no ɔmo ɛwɔ bebree na aban bɛyɛ mmoadeɛ a ɛyɛ pɛ factory ketewa a wɔmɛtumi ayɛ cotton processing. Ɛne a wote ɔno na yɛhono pɔpɔ de ma de hyia wanom ɛwɔ ahinasu ɛwɔ Asante Mantam. Ne din ɛde Nana Twafo ba ababio ɛna wote ni na ma ne bɔ yɛn nsɛm twere ni Babara Kranten na di fira Asante Mantam bɛsom yɛn. Na yenyina wesu na yɛnkeka madwenkyerɛ ne tamfama mo ɛwɔ Facebook no ɛso na me wɔfa se asamoa makel de aba na wɔso ma yɛho wɔfa na ho te sɛ me wɔfa se me ho yɛ pa so otin live edifri nsuta chebi na ɔda yɛ ase na dwumaden a yɛbɔ ya me nkyerɛ yɛ pa yɛnso yɛ da se me wɔfa se asamoa makel ya me nyɛ okese yɛ pa na junior papa de aba na wɔso ma yɛho dear good job ya da se na ɔde eja ede atuato na piaga de aba na ɔse dumso ne ade egu Ghana nnwuma nti Ghana mampani ma homene so na so anom sanso na me wɔfa se Regina Buadi de aba na ɔso ma yɛha wɔfa Sammy B ene Adjoa Agyei Sikapa ɔso hwe live edi free Achimota market no de aba se dear news today de in fact Jana no odene na wɔde aba se dumso no so ya de tete ɔmo panti ɔmampani enye bibi emfa hom Regina Buadi kura de aba na wɔse Adjoa Agyei Sikapa we de in fact ɔho te sɛn wafe opa na me wɔfa se Kofi Parliament de aba na wɔse 106.9 news ne de in fact kra pa na mu da hɔ yie pa ɛwɔ agona babikuma apa Kofi Parliament ene di firi hɔnom ɛbaaye me wɔfa se Hansen Diodu de aba na wɔse ɔman ha o Sammy B ne Adjoa Agyei Sikapa de yɛse ene adwumaden sonko a yɛbɔ ɛde som ɔman Ghana adehye ɔso hwe live edi firi Atomic Hotel Dansoman hɔ no hwe edi firi no de aba na wɔse DLFM no size ene ɔde aka hom sikasaka se yɛbɔ no yɛbu no kom ano no yɛbu no kom se dwan ne asɔre yakɔna ansa yɛbɛkɔ na woda ba ko biyu a yɛmɔ ne tew ne yɛnsɔ ne yɛbrɛ no ɛyɛ yɛbevisa ba na badwumadie ne ade hia yɛde yakoma so ɛnam sɛ yɛdan a bi hu bɛkɔ agyam na yɛhu amanfo di ne nkyerɛse nti ne yɛnsɔ ne ntem no magye adwanom na woda edi kan ɛkɔ de me wɔfa ase a ne den edi Grace Mensa me wɔfa ase Grace Mensa wo bɔ adwuma wo Zoom Lion Ghana Limited head office hɔ na abutuo na twede mpɔnyankopɔn ɛde afe baako de aka amfie ho enti me wɔfa ase a wo den edi Grace Mensa wono wo bɔ adwuma wo Zoom Lion Ghana Limited head office ene your birthday ti Kofi Taylor boa me na fa me wɔfa ase Grace Mensa to soma me ya me nhyira ne pise ne watena nim da che no de afe baako aka ne mfie me wɔfa ase a wo den edi Grace Mensa wo bɔ adwuma den ɛwɔ Zoom Lion Ghana Limited head office ya me nhyira opinu a woda no onya ne soronko kwatente onyini che na yɛsrɛ de ma awie nyankopɔn nhyira opinu a woda no onya ne soronko kura wei efri former news editor at the Kingdom 107.7 FM. Ono kura ya sa ya dwuma e wa Kra FM pen. Ne den eden. Sammy Opoku. Sammy Opoku. Na se yemfa woda sonko we. Emfa manya menhyira opinu a woda no. Onye no sonko kura na Babara Kwanten Asante Mantam se ode be ni. Osa woda we nso nkomfa ma Lenda Boache Yadom. Lenda Boache Yadom. Wei efri agiman oduro Francis ohene ene se ne Nyankopon de afe baako de aka amfe ndi ma ho fe Lenda Boache Yadom nyame nhyira opinu a woda no onya ne kese kwatente onyini kire ene ne panyina a wasase wo se ne yesre de mo happy birthday once again Lenda Boache Yadom nyame nhyira no a woda no onya ne sonko kura wei efri agiman oduro Francis oyo ohene
no say yemfa awoda sonku we no yemfa ma na awoda atwa to me side no we every champion tailor Iron boy and soldier enipa wo tu ase wakrabo o se yemfa awoda sonku we ma na dofwe yi Khadija wo ye adwuma wa Lima Force ene ya Lima ho enuane no kovi anafo ha ya oh papa no patupa miamenim ho anafo ha ya ho de pa mundu an no so papa ni bia anya mudie ni bia say kutu say bam enti ma ho afa Khadija today happen to be your birthday nyame nchira opi wi adwuma wa Lima Force wo agboba kwan so ha ya North Legon ha ya nyame nchira champion teller say yakopon tu nkwanem oma osika enkwatente na wo so oma be ma na adwene mu da wonum nyansa te so no na untu mobra pa na nyame nchira no abusua nyina happy birthday nkoma Khadija awo adwuma wa Lima Force nyame nchira no awoda no onya ne sonku wei every champion teller be mo aboato oya adwuma e DLFM 106.9 so de ba kwa kam body tell ne yanko happy birthday we Enkoma Gerard Boaben Walker Oko School of World Educational Complex e Walker Benya we every umami Mr. any umami any papa Mr. and Mrs. Boaben any sisters Gertrude Sanso Anna Kendra and the entire family nina wish you a very happy birthday 11th birthday we asema ye kanina se nyankopon hye power hye ma asase we su no omano embremo emfa emma you be the head and not the tail inti Gerard happy birthday to nyankopon shraw na onya wo kese asa na nimre be hia besmak na ade obeye ni we a warning you be hia besmak ni me say ya na be kwaso animre enti ono msuo fa ntwe wo pe kase eboni ya de asi emusemufo ne ya maize mebela ntwe ho fedua na ne ba de ja ne trim se se kira ho matuntum se owie ne sa kase ebo no ma de sum ye awie champion teller ba mo bo adade ekopie mo ayon boy e de nam Facebook and af YouTube kase bo no nya bi ehwe yem me wo fa se makese ebo ayen e me ye moral support fie ha no manya sem kuma kra bo adwumaden pa 24/7 sans na DJ Zigibi echinchim kase fie from asom ye se technical producer kenka fo ye mienu edi ameje so ye wo fa o se ade o de one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden and the bunch of bonana atafri jam ne me wo fa se ba Adjoa Agyei Sikapa ye kwei e wo fa se na Adjoa Siriki ene eba na abahema Esther ena afi kwam yefum ekunye o modia dela adwumade na eto ase mo nyina monitia ade hye na sell a pump casino